2 pm ba yɛn no, wɔn nka bi nhyɛm bɛteɛ sɛ bi apampan ne adeɛ biara ɛne na mantam hɔ nom a na ɛbɔ wura wɔn mu, na sɛ wɔn hwɛ biara pampan nyɛ pampan a sɛ bi ɛyɛ kama saa, na wɔn kɔnkɔ yɛ anakyɛ sɛ wɔn susu sɛ akwadaa bi a wɔanya mfinhyia bɛsɛ 4, wɔyɛ ɔbaa, ɛna asɛ nsuo afa no, na wɔn ahwɛ mu a mantam hɔnom no obi ase wɔn nim akwadaa no, na kyerɛ sɛ ebie nsuo ɛtɔɔyɛ sɛ ɛyɛ nansa de no o, sɛ bi a na awotwe atwa mu o, sɛ deɛ yɛ o, ɛna bi nsuo fa akwadaa no ɛnam mu no nkum a bɛpie mu ɛwɔ wabe hɔnom ne saa kyerɛ ase ne ne mantam hɔnom a, na wɔn hwɛ mu di wɔn sɛ akwadaa no bi a bɛɛ bo ɛyi mfinhyia 4 bi ana akwadaa no obetumi anya bɛsi nɛ. Wɔn nso wɔn ho baabi korɔ pɔte akwadaa no ofiri a nsuo no afa na waba abɛda mantam hɔnom. Wɔn mu nim no, wɔn nim n'awofoɔ. Ɛtumi ka sɛ wɔn nso fra apolisifoɔ ma apolisifoɔ abɛtɛbere mum no akɔpie mu wɔ Komfo-Anokye aban ayaresabea. Assemblyman a ɔdua mantam hɔnom yɛ Honourable Elvis Nyantakyi. Wɔne Akoma Kasabu adi nkɔmmɔ na momma yɛntie sɛdeɛ ɔtoa soɔ ma yɛn. Na anɔpa mewɔ hɔ na mekɔ afrantwo mpo, ɛna me Eliafoɔ no frɛ me sɛ, nsuo no de akora bi abɛto hɔ, nti memmra mɛhwɛ. Nti mewɔ no meyɛ sɛ mesɛ mɛbɔ apolisifo amanneɛ. Nti mekɔ kurom kɔyɛ case. Ɛne sɛ ampa ne ampa a mebɛhwɛ yɛ a, ɛyɛ akora no da hɔ. Wohwɛ a ɔyɛ ɔbaa because yɛabɔ ne ti. Ɛwɔ sɛ ɔyɛ asɛ kora yɛabɔ ne ti. Ɛkora no bɛdɛ sɛ bɛyɛ 5 to 6 years deɛ wobɛduru. Nsu no to na ɛde baeɛ. Yɛkɔ yɛhu bi wɔ ha saa da. Nsu no ɛyɛ nwabe. Nso nsu no deɛ yiri a ɛyiri ankasa. Na yɛhu bi saa da, ɛka nnɛ nko ara. Yɛ nsuo ntumi de akora no bɛto hɔ saa. Akora no yɛhwɛ n'anim deɛ yɛli adeɛ anim de baabi a, nti deɛ ɛka to mframa mu sɛ obi a ne de hyɛ ayerɛ bɛyɛ sɛ bi a Friday nsuo no ɛtɔɔyɛ no, because wei nyɛ nnora, wɔn sɛ asɛ sɛnte koraa bɛm nyɛ nnora, nti obi a ne de hyɛ akora wafiri mu yɛ a wɔn hu no biara no koro nom aboɔ hia, nti ɔba police station hɔ nom a yɛ obiara bɛte kɔnɔ police station. Ɔkɔ deɛ meka nyinaa sɛ nsuo tɔ bia bɛyɛ ahwɛ yie. Wo sɛ nsuo tɔ a, nkwadaa bi sɛ yɛkɔ dwane nsuom ne adeade. Mɛka sɛ nsuo tɔ a nukɔ so bɔ ama no bɛsi, ɛna polisifoɔ deɛ ɔka me wɔ hɔ nom abɛyɛ 2 hours ni bisa bɛduru ase sɛ ɔmo afrɛ me sɛ ɔmo nso bɛsi m'akyi. Ɔmo ka sɛ task force mmla, nti makɔtotɔ rɔba ɛne deɛ de hyɛ nsa nyinaa aba yɛ a, ɔmo nso asa afrɛ me sɛ mensa mmra na mene polisifoɔ no mmra mɛfa ade no nkɔ. Nti anɔpa yi yɛ bɛ 8 9 yɛ mu ɛna esi ayɛ kora yɛhu, nti na ama no akyɛ no because obiara ehu ɛnura nyina, obiara hu anɔpa yi ɛna nso mbɛpie so a, nti apolisifoɔ nso afrɛ me sɛ memmra na mene wɔn nsa mmra site asiesie yɛ. Yo, abusuafoɔ, wei ɛyɛ assemblyman a wɔdua mantam hɔnom, mekyerɛ Honourable Elvis Nyantakyi no, ɛna yɛte ne nti akwadaa no ɔbaa, ɔmo susu sɛ mfinhyia bɛsɛ 4 ana ɔnya. Ɔmo nso ɔmo nim no ɛwɔ mantam hɔ, nti ebi nsuo ɛtɔ ɛbɛ nansa ne nem hɔnom ne nam hɔnom ɛba no ɛna afa akwadaa no a ayɛ bibi, nti ɔmo de ɛmu no akɔpie mu ɛwɔ Komfo Anokye aban ayaresabea. Yɛkɔ Atifido mantam Savelugu ɛne aduro yi na mmarahyɛ badwani a ɛwɔ hɔ ɛne Alhaji Idris.